Nso wɔ dwumadie no so. Hearts of Oak supporter no a yɛbɔɔ no voice a na ɔresu no, ɔno na yɛne no reba abɛtwetwe nkɔmmɔ wɔ dwumadie no nso so. Na baabi ɔwɔ no asɛ dede kakra nso wɔ hɔ nti no, ɔgyina yie na yɛne no adi nkɔmmɔ. Hello, Mr. Ado. Honorable. Aha, tete adeɛ mu yɛ. Basa. Deɛ na meka ne sɛ, yɛnya nne bi ɛno ɛyɛ social media a wɔ Hearts of Oak platform bi so a na wosu wotwa adwadwoɔ dendenden paa sɛ Hearts of Oak nkɔ yie na record ne adeɛ ɛda hɔnom no anhwɛ a na Kwasi ara Kumasi Asante Kɔtɔkɔ asɛe no ɛne adeɛ. Ɛdeɛ bɛn ɛna ɛbɛka wo a Hearts of Oak supporter wo team kɔ bɔ bɔɔl na ɔnwuhye team ne well na mmom esu ɛna ɔde hyia team no? Asɛ ɛmu sɛ nansia no, meda mo ase bebree de ba fidie kɛseɛ yi so, sɛ akonnwa yi a mode ama me wɔ mo fidie kɛseɛ yi so. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, masa, nansi nneɛma nkɔ yie ma team no. Na in fact, medwene ho ara na ɛyɛ me ya. Ɛsiane sɛ yɛtare a na wɔ mehwɛ bɔ a yɛne Legon City ɛbɔɔyɛ, na mehwɛ bɔ a yɛde Namia ɛbɔɔyɛ, na masa, nokorɛ ne yɛ last match yi koraa mpo a yɛne Bekum Chelsea ɛbɔɔ yi a, na masa, yɛkɔhyia Kɔtɔkɔ no na aha me bebree, kyerɛ sɛ na yɛ Aduana Stars, nyɛ Bekum Chelsea. Aduana ɛbɔɔyɛ na masa, ɛkyerɛ sɛ ama nneɛma bi aha me bebree, kyerɛ sɛ na nneɛma nkɔ yie ma yɛ papa. Nti yɛkɔhyia Kɔtɔkɔ no na ama asɛ ama me ayɛmhyehyɛ kakra. Ɛno nti na ma na mesu saa sɛ support players ne mmoa me na yɛntumi win match no, masa. Eti nsɛm na ɔka wɔ audio no mu no akɔ viral. Mpanimfoɔ bi ne wɔdi nkɔmmɔ aconnect to players no anaa mpanimfoɔ no ama waka wakoma so adeɛ de akyerɛ wɔn? Ɔ asa na ne deɛ panin biara mfrɛ me ba, me deɛ no na ɛfrɛ me ɛne me ɛkasa, na me sɛ players no nkɔ, ɔmo nkɔ bɔ match no so. Ɔmo kɔ na ɔmo kɔ win match no a, ma promise wɔn sɛ mɛma wɔn 10,000 Ghana cedi. Ɛsan sɛ Hearts ne Kɔtɔkɔ no yɛ match bi a always na ɛno bi ɛno ara na de bi ano yɛde gyigye yɛn ani. Nti sɛ ɛba ne sɛ team no de wi a nneɛma akɔ ani ɛkɔhyia Kɔtɔkɔ no, yɛn nso yɛ record kakra na yɛyɛ ato hɔ no, mempɛ sɛ record no bɛsɛ. Nti na ma metu saa nkrɛ wɔ platform yi so sɛ players na so nti na ɔmo mmoa me, ɛnyɛ saa biribi bi ayɛ me. Na Mr. Ado, sɛ si a woka sɛ wo sɛ asu anaa? Oh, mensu yɛ mo, but ɛɛden mo, nanso no Nyame ne boafoɔ ɔnabo. Asɛ still waboto, still wo gyidie wɔ fam sɛ Hearts ntumi nhyɛ? Oh, ɛda no na meyɛ voice no, players ne bi ne me akasa sɛ Nyame wɔ hɔ, yɛn support wɔn, mbɛtumi akɔ win match na ama. Nti mewɔ gyidie sɛ biribiara bɛyɛ yie, ɔnabo. Na Hearts of Oak a wɔadi akyire, megye di sɛ this season wɔnya mo matches ne bi ahwɛ ɛne adeɛ a pɛ deɛ wahwɛ no, ɛdeɛ paa na wofiri sɛ ɛyɛ Hearts problem? Sɛ matches a mahwɛ ne deɛ, in fact, ɛnyɛ saa na Hearts of Oak bɔ bɔɔl. Ɛsiane sɛ mɛdi Hearts of Oak akyire saa, masa, bɔɔl a yɛbɔ no, yɛn a yɛntumi win match no so deɛ ɛma me problem no koraa yɛ yɛne nania kofi, yɛne nania bɔɔl a yɛbɔ yɛ yɛne nania bɔɔl a yɛbɔɔ yɛ yɛne nania bɔɔl a yɛbɔɔ yɛ na mehwɛ de wi a na team na ɛbɔ bɔɔl na masa, mea mehu ne sɛ coach a yɛn nim nso ka ho, ɛno nso ka ho na masa, mehu sɛ nneɛma ɛnkɔ yie ma yɛn. Mate, Mr. Ado. Yɛbɛgya wo kwan na Nyame yɛ adom a, Monday after match no yɛbɛsa aba na yɛdi game ne ho nkɔmmɔ. Mpatwa, ayɛ sɛ me ne wo kasa no nyinaa no na me drive a meba, nti na menam kurom, mekɔ Takoradi a meba, nti na sɛ menam kurom nti line ne twitwa sika. Nyame yɛ adom a, wo deɛ ɔkyena anɔpa momfrɛ me, me ne mo bɛdi nkɔmmɔ. Ba players no deɛ, ma promise wɔm sɛ ɔmo win match na mɛma wɔn 10,000 Ghana cedi. Mate, mate. Yɛda ase paa wɔ wo berɛ a wanya ama yɛn ho. Nti no biribia ne a yɛbɛba na yɛdi game no so ɛho nkɔmmɔ. Yo, me nso meda mo ase bebree. Awurade nhyira yɛn nyinaa. Na deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ supporters no nyinaa sɛ mo a ɔmo nsuro, ɔmo mfa mpaebɔ ntaa team no akyi. Makwasi ɛda no yɛnkɔhyɛ Kumasi Sports Stadium ma. Na menim sɛ Hearts of Oak deɛ, megye ne di. Sɛ Kumasi a yɛkɔ yi nko ara deɛ, ɛnyɛ adeɛ a Hearts of Oak bɛgu yɛn anim ase. Na menim sɛ Nyame bɛpagya ne nsa so. Nyame nhyira yɛn nyinaa anwummerɛ yi nso. Mate, meda ase Mister Addo. Yo, me nso meda ase bebree. Enti Michael Addo, Hearts of Oak supporter no a yɛbɔɔ ne voice sɛ ɔresu no na yɛne no atwetwe nkɔmmɔ nso wɔ dwumadie no so. Na yɛdi nkɔmmɔ no nyinaa wiei no, ɔso ɔwɔ gyidie. Hearts supporters no nya gyidie na ɔnim sɛ ɛyɛ den a Nyame bɛma ne nsa so. Nso Mister Addo kasa mu nyinaa no asɛ suro kakra da so wɔ mu. Rather, ɔpanyin ne yɛne no atwetwe nkɔmmɔ no. Ah, well, Biggie, eh, see how emotion sometimes ade no ɛyɛ. Yeah. Nti wɔn mu na nyawo tamakolo edi wɔn atam no. Wɔn a wɔn nyi sika mfiri team no hɔ, ba wɔn sɛ eyi wɔn 10,000 de akyɛ team no. Wɔn mu na nyawo tamakolo edi wɔn atam no. So nti na meka sɛ da wei me makrado a ɔka sɛ ɔnka sɛ Togo yɛ invest wɔ team no mu, ɔnka saa o. Dabi. Ɔnka sɛ mfa team no ma no na ɔnyɛ o. Dabi. Ɔsi team no mmɔ ne ho mmɔden. Yes. N'akoma adi akyiri. The team no anwini a ne yam hyehye no. Yeah. N'akoma ɛha ɛtetee no. Yeah. Ɛno ho asɛm na ɔka. Nti sɛ wote baabi na wofi sɛ ɔka nkwadasɛm a sɛbi you are not being fair to him. You are not being fair to him. Ɔka problem a ɛwɔ Hearts of Oak. Ɔka challenge a Hearts of Oak ɛfa mu. Hearts of Oak na wobɛhwɛ na papa yi a mefrɛ no Michael Addo yi, ebi ɔsupport Hearts bɛyɛ 20 years ni. Nti from 2000 na ɔstart yɛ. Nti Hearts of Oak ewi ne nyinaa na ɔnim. Nti ɛnɛ sɛ Hearts of Oak nwini a, ɛyɛ challenge ɛde ma no. Ɔwɔ sɛ ɔdwen ho. So wate ase? Nti wontumi nka sɛ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ yɛntumi nka nsɛmfi nkyerɛ no abere a team no ɛnhyɛ na ɔbɛ complaini na obi bɛtena baabi afi sɛ ɔyɛ panyin nti ɛno kwan sɛ ɔcomplaini Ɔsɛ ɔka deɛ ɔpɛ bi akyerɛ no. Ɔsɛ ɔka deɛ ɔpɛ bi akyerɛ no. Ɛnyɛ fine.